Ago, mema wakwa abadeba Tete will be Gyegyiregye so. Miding the Jimmy Hangs. Yegusurekan with Gyegyiregye. Nano ye do etia etoswe being. Intiene ye de ebiesa betuaso. Nanso ansa nano. Yemfa seda kese Emma Bureau of Ghana Languages. Gyegyiregye eye won homa na won ama me ho kwan a me ne worekan yi. Nti aseda kese nkoma won. Efei meda cdfi.net ase. Se won aboa me na mede dwumadi rebre won. cdfi.net abefo bia bia wodi gwa wo ho. Enne Chrome aye beja. Wo pese wo to ade a, enye efei na wo beko Chrome akoto ade. Tina wo fi na ko cdfi.net. Ko pensen niema na egu ho numu na yi ni a wo penato. Wonso wo pese wodi gwa. Twa wo niema no mfonini na fokogu cdfi.net. Na nkofo mehwe na wonto bi. Yo, moma yemfi ase. Gyegyiregye etia biesa. Kwabena papa behwe leta yi mame. Ni makofi odan mubai a wamu na kusu. Efida oni abrewa ata anya ntaw no. Onte wonanimu nkyere obiara wo fie hoda. Odu na eja nchen no. Odan na ni hwe nchen ansa na origi lete no. Ohwe lete no achi na odan ne ho se odereko. Na eja bisa no ne enti a odereko no. Okire no se eye ne de. Na eja te se lete no nye ne de no. Opei se otimwa nsemara. Ni makote o lete no ano hwe mu din na odetu na eja anim se suku a okoe no mu na efi. Na eja yifi ahopremu bisa no se na emu nsem no ne den sohwe a mekoye no na wode mu mwai abase medi mu nkunim osempa woni na bia wo dan mu ho na frɛ no mame ni makodan ne ho kɔ dan mu kɔ frɛ no obai pɛ na eja sanso ma no ma okɔ frɛ ne na ma ono nso bai wonyina hia a ni mako nso ka ho wotnet na ase no eja de to won anim se na nsan mehu se kwabnant na fie kra wo abrewa nso mehu se na nsan wani mentew kra esi edua ayi matitiw bi se wo ne kwabna ntem nnyo sabi ofie nnyo ya abonten so nnyo mepese misiesie saa asem no abrewa ta wo na wo ye opanyin enti wo sempa abrewa tu dua bi a ore wifi na ano osang bisi bi a na ode abone ntama ano de to na anum otwe ne ntama kata ne nan ho yie na ofi asise mi wo hoyi menya abofra ade a wode nsa eye no wode nsu ya erinye yie enye fenso se esukonoma a ote se kwabna yi tumi ma na nitra ne nton se ote yi mene no rekasa otimi twiu fame so mede mihu ameka nti wo se minye nanso minye kra mepe wiase yi mu hina na ohu ade tuntum enejo a otie mu enye kwabna ni makun yara mede mene no ni asem biara krontu a wuse nwansena enne woka ni ametifie dui menye obi a wode asuakwa dan ne achenchina ma eyeyi onwam nso netikopo yi efisientie kwabna ni makugina manim se oni ama nsono wa ahyehya aware hu asem na mekokan a efeide obiara bisa na asem ofie ha na onenam no so no mene no ni asem biara mitri mu fita okona aware na eyeyi a semi ayepara nen senso anye yi a mede ni amichi ni se efe abrewa meti odan mu a na menya wagu ediwo ni amesre no aranen abrewa ta no si no eja fori kohwe ne yiri anim ni makonso de na wa aka na anim esi fem etem din eja fori kan ne miniwem na ofi ase kasa ise jo abrewa medawase odan na ni bisa ni makonso ne a owoka mini asem biara ka eja fori hwe ne bayi anim din na obisa no enso no wa ho asem abrewa kan no eye no kware saa asem a oti yi mane bufu kese
Akan ni mako anim yie. Se basa na me ho mfa so ne den. Anka merentumi ntina dwene ase bio. Me na me ye agya na amane kwan so no esese me hwehwe obia ma woware. Me gusum poridi hu dwuma. Me hwehwe obia a ote apow ma woware no. Eno ansa na mawie madwuma. Ma apɛ ho bosie nyinaa awie. Na ansa ne nankuto na me ma me namfonom kwasita no ini kwadwo kese de koto obia no awofo anim. Ochina na wobekọ akogye humwai. Wopene a mesre no atu ni tinsa. Mema sika a wode bete wodanta. Nia obia no de benua aduan kese ene nia mede betu obia no ase abrewo. Eyinum nyinaa ye masede. Wo a wo se worokọ ware yi. Ehi na wo benya sika edi saa dwuma yi. Esi aduan so so se. Kwabena wo ye saa enye. Nia watifie du yi wo nya abofra na wadi mofra sem saa. Edu bere a ehia wo boaseto. Merima pii wo ho a edu saa bere yi so a wo fomia se jama eyenua bi a atete wagu fem. Eye saa ma wokoware obia bi a enche na wo nu won ho. Eba saa aware no nyina da. Wo beko ntokwaw ara kosi se aware no begu. Weja na esese ohwehwe obia ma woware. Nti to obuase. Mia a wodwo na wobuade na woye nsi. Saa mia no na esese wunya bi ware no na watumi ne no aware ache. Ebu obrapa enso. Okasa wie pe na osore. Abrewa ata enso fa ne poma sore. Eja fori kasa tre ni makubio ansana worry sorry. Yo. Nti ne eri kosui. Woni ni mako a anka den na obeye. Kire wadwen e wa adwen kire bia ho. Yo, yenti aso. Enwumre no ara na kwasita na oni kwadwo kese de beto eja fori anim se obia no abusuafo apene aware ne so. Obia no ankasa enso apene so. Eja fori ani je na oda won ase. Oni won fi abonten kope nsefufugu oyefunu pamu ansa na ori befie. Odu fie no na aduan si opon so. Ni makoko saw nsu besi ho na oni na eja fie ase didi. Wori didi no nyina na eja fori ritwa nkrodo. Obi mfa edidi ne kasa. Nso mekasa. Jini ase ha. Miti pengben na oni mese. Mini kokofu biara. Nso metimi ahwe me basuku ama wawie. Matua ne so nso ama wawie. Mesanga ware ama no na wehu se meye oberima. Orikasa no na nkwan tram no ma owansi. Ne irite pe na otiem se nanso aden wonko na wahwe abofra suku ma wawie a wumua wa no inidi. Wunnim nsanom nso eya na wode wo ho reto nkrofo ho. Orikasa no nyina na eja fori eja edidi de anibone ehwe no. Na anu si pe na ono so so osuse. Wo na wo to nsanom ame. Wunua berima ben na obo ame ma me hwe ni makosuku. Odan nani ka kire ni makose onhwe su nidi. Opia anam a egu aduan no so enso gu nanim se onwe bi. Otua ne kasa no sise. Mede menti se kwabena Japan no ma wo hwe mofra suku a na wode ninam mofra no wo fa so no. Miara na mewo me ba. Merentumi nhwe no a anka manwo no. Kwabena yebo anso mehwe ni school ama wawie se ni makope. Ono so meware ama no. Me na wo frɛ me ofori amamfo. Esi edua dan ne ho kɔ odan mu. Orikɔ no na ɔka kyerɛ ni kunu sɛ ɔnhwɛ so nidi na onya nsemsem no keka. Eja fori dan ne ni ka kyerɛ ni makuse. Didi meware obia a ɔte apɔw amaw na wode no atukwan. Ni makoserew na ano da wankasa kra. Eduan no kra na ontumi nni. Nanso sɛnea amane te no esese otena se twen kosi se na eja besori ansa na ono nso asori. Otena aduan no ho kosi se na eja hohoro ne nsa ansa na ono nso resori. Ohohoro opon no so fefefe ansa na orifiadi anwumre no. Enejo a eja fori ne yiri kodai no wosusu se ne awobeye aware no ho ade amanimako.
Wosisi ni nyinaa pɔw ansa na aderechi. Adechi no, agya fori frɛ ni mako de to n'anim sɛ, onyame makwan a obekɔ akɔware sɛwa ama no. Ɔkyerɛ mu sɛ ɔne ɔbea no abusuafo akasa ho asie. Ɔbea no nso wedi kan akyɛ no ade ma waagye. Sika ne mmrɔsa nso a ɔde bɛyɛ ho ade nyinaa waapɛ ho bosia anya bi. Ni mako anka asɛm biara na ɔkɔhyɛ ɔdan mu. Odu hɔ pɛ na ɔpatena ne mpa so de ne nsa abie nyinaa sum daw. Ɔmaa ne ti so hwɛ soro din na ɔyɛ nsonowa mfonini wɔ n'ani so. Ɔne ne ho kasa ise. Medɔfo nsonowa, medɔwo sɛ biribi. Sɛne akyɛkyɛ pɛ aware na ɔbosome bɛware no. Sɛ nsonowa pɛ aware na ni mako bɛware no nen. Ɔrekasa nsɛm yi nyinaa na nusu repram no. Oyi nsonowa mfonini fii ne nhoma baako mu. Ɔhwɛ mfonini no sang na ɔde fam ne koko. Oyi sang hwɛ bio na ɔsɔre de kɔtena mpa so. Ɔde ne ho too mpa no so de mfonini no too no so na ɔfaa mu dai anopa no. Ɔsɔre no na ofie hɔfo nyinaa kɔ afum. Ɔsaw nsu guare na ɔhyɛ na atade fie adi. Okogyina nsonowa mfikyi de hwerɛma frɛ no. Abofra bi a ɔwɔ ofie hɔ ka kyerɛ no sɛ nsonowa kɔ afum. Ni mako dan n'ani kɔ ofie bio kɔdae. Onyange pɛ na n'agya nso fi afum bae. Ɔde too ni mako anim sɛ wɔrebɛkɔ hwereɛ so. Hwereɛ so yɛ wɔn fukwan no mu baako. Ɔkɔɔ afum wɔ hɔ da no na ohuni sɛ na afiri ayi aboa bi ama watew kɔ. Ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔne ni mako bɛkɔ akɔhwehwɛ no. Ampa woduu hɔ. Ɔkyerɛ ni mako faako a afiri no yi aboa no ene sɛne aboa no prefae. Wɔhwehwɛ fam hɔ hui sɛ aboa no ho nwi atutu gu hɔ. Agya fori hwɛ nyi no san na hui sɛ aboa no yɛ ɔnwansan. Wɔtoa no kyɛ yie ansa na wɔkɔhui sɛ hama no akyekyere ne nan afadua bi ho. Aboa no hu wɔn pɛ na ofi ase pre bio. Agya fori dan tuo gu no so ma ogui amunum hɔ ara. Wɔkɔtwa adua bi a ɛyɛ den kyekyere ne nan bobɔɔ ho wura no. Na wɔhyia no ba fie anwumre fam. Adɔfo bɛboa ma wogwaa no. Na woyi aboa no sere baako kɔma adwene ase dikro sɛnea ama ne kyerɛ no. Na wɔbobɔ nkae no si no koso. Esane saa dwumadi yi nti, ni mako ntumi ankɔhwehwɛ nsonowa anwumre no na ogware kɔdae. Kwasida nɔpa no, agya fori namfonom a wahyɛ wɔn ase sɛ wɔnkɔgya no nkɔgye sɛ waware ma ne babarima no bae. Ɔfrɛ ni mako na ɔne wɔn bɔɔ anankɔ Gyegyiregye. Woduu hɔ no, na ɔno nso ahwehwɛ abusuafo kakra ahyia hɔ. Ɔkyeame kwasi dɔnkɔ bisaa wɔn ɔkwan so no, wɔbɔɔ wɔn amanneɛ tiaa. Awaregye nti na wɔnam. Ɔkyeame de ɔsɛmpa ma Gyegyiregye na wofi ase yɛ sɛwa ho ade. Wɔde sika a wɔde bɔ pon akyi na edi kan mai. Wotua ne ti ade nso a mmrɔsa tumpan baako di akyi. Aseda a ɛyɛ begwafo de nso wotuae. Wotu nsa no ano num bi na wɔde bi yi mpai srɛ onyinkyɛ ne asomdwei ma ni mako ne ne yere. Wotu wɔn fo kyerɛkyerɛ wɔn nea okunu yɛ ma ɔyere na ɔyere nso yɛ ma okunu. Ansa na wɔrebetu nkongwa no, ɔkyeame kwasi dɔnkɔ nso de afutu kakra maa wɔn. Ofi asise, sa ware bɛyɛ yi o, ɛrenyɛ yi o, egyina asɛm baako so. Saa asɛm no ne ntiase. Ɔkwan biara nni so. Ɛsɛ sɛ ɔyere nyantiase ma okunu, na okunu nso nyantiase ma ɔyere. Sɛ ntiase ama a, na ɛkyerɛ sɛ gyidi nso nni hɔ. Sɛ gyidi nso nni aware mu a, ɛde abufu na ɛba. Abufu nso ne nua ne ntɔkwaw. Sɛ ɛba saa a, na aware no anyɛ yie nen. Obiara bɛte mo nka ma mo aware nsɛm adegwa. Abufu ne nyiya no wɔmfa nware. Ɔfrɛ ni mako ne sɛwa bisa wɔn se, sɛ afiri ebien repa ho anadwo a,
Den na Afrikafo no ye. Nimako gyina hodin na obuai se, Afrikafo no mu baako dwom ne kanea no. Okoso bisai se, den nti na obaako ye saa. Se wansu buai se, anya saa, kanea no hyereng beto won ani ma wode afri no apem. Oda won ase na oto aso se, saara na aware nso te, eto da bia ebufu ba aware mu. Oberima no bufu, ena obia no so bufu. Se ba saa, esese mu baako dwudwo na ebufu no anokra. Anya saa, mudi bebomu abo atwere sania Afrikafo a wonam enejo a obaako anyom ne kanea no beye pe. Enti ase, odo, gidi ne abodwukyere na wode ware. Ni amede rigya omo aranen. Mpanyifo a ehia ho no da no ase na wotu nkonwa. Ni makodu fie a okohye ni dan mu no. Wemfie di bio na adekyin. Ensno wate asem yi no wenye ni. Anopa a orekwasu no na ohu ise meba no bi retitu nsu a wakosaw no bi gugu se waso. Wori yi nyina na won ano dem ayifro dodo. Obisa ya wo kire no mu se ni mako na waware se wa nera nkuto no ni yam hye no se oja wankasa owie na esu no kono na ogware siesie no hu si abonten se ebia obehu ni mako ana enwumre ansa na ohu ni mako oye ne ho se ne ohu ni mako kosi se ni mako ankasa hu no frɛ no ensunu wa mu ya no kra se oye nipa ofrɛ no ne etoso abien ansa na origye so wokogina adua bi ase wodu ho no na nsunu wa bisai se na ni mako menya woden wahwehwe mu ayi ni awopɛ na fake den bio obisai sa no na ni mako inhu asema onka otie ne nsa so nsunu wa di mu na otwe no ben ne ho nsunu wa de ahonhare gye ne ho fi ni mako nsem na okan se odo sa na ato adapampa enti wo frɛ mi na obro na wore bebro me da wase enede wo betwetwe me wanya ne awopɛ nsem a nsunu wa kan yi haw ni mako enti odan ne ho se oreko nsunu wa bo hwi so na atade mu wo na echi na obisa no se saa na wote wiase ye hu ampa wama me de mewre nyina hye wo mu na ne awaye mini me da wase ni mako mi se me da wase ni sufi na niwe mbai na otwe ne ntama de popai odi supopro to aso se enye hwe ojaw a woni na ne wo mama ajaw me enye hwe esiw ma ne ho kwan a mo anyina aboshen mu bi me na machire me echi kwan achichire na wachire ne bobre odi ne nsa popa na nim no su bio na odan ne ho de ne nsa so ne huni mu him to fem na okita aso otwe ne ntama popa ne huni ano ne nanim obu na nipe na nusu sang nam so wa ni mako re hoi na odi ne nsa biengu nsunu wa metika ise tobwe ase na wonfa nusu nka asem miara na me frɛ wo na ne ayenti a me frɛ wo no wo mpese wo ma me kwan na meka me won sempia anka me pese me ka kyerɛ wo nanso ne awuri ye nti mejai na ochene bi ye hia bi wa maka kyerɛ wo ensunu wa petru so ni makwa atade mu na hokan se wan ka asem kono a yen baanu nyina beda ha ne adwo se wa a wanya no nti wo nte kasa orepentem akohwe nanim mede enye mehwe ne se wa enu hu nti na me frɛ wo maka kyerɛ wo dedaw se mere nware no da medi nsewa kantam se wara na me ware wo hina na onum edroma oyarefo asem no tia mu ne se meja akɔware se wa amame nanso wa aboka agu mere nware no wa ye hu biribiara awie nanso me mpɛ no ni amepɛ se me ka kyerɛ wara nen
Siesie wo ho na wora na meware wo. Kwasi da yare bayi na obenua aduan kese no. Nanso saa kwasi da no rento me wa ha. Memne da mefi ha akọ Oguai. Eho na merikofi adwuma ase. Merikọrehwe odan a yebetena mu wo ho. Yawda na mesan aba. Memne da sese na meti Oguai. Menya du ho pe. Mekra wo ma waba. Na eho na yen ayefruhia no beba so. Se yehia ayefru no wi a, se wanso aba ware ma yahwe. Saa insamans no wati yi ma ne boto ne yem. Wo bo nkomo pii. Nanso asemans no waketwa ato ne se obia a openi kunu ose mehwe wara. Yo, aha ne yede akenkansem no besi ene. Chewadwen woni ayekoso yi ho ewo adwenkyerebia ho comment section. Eya subscribe. Efe fasini ekoma wo namfonom na wonso wonhwe bi. Eya wo subscribe a bodon na ewo ho no sane ebe ya yede sini to ho a YouTube you asutri. Da sane ye hia bi wa yede ti a etoso anan no ebetua so. Yo makramo.